Mama akwa aba Adumasa TV so na onim se ahade amamere ne amane didi kaditi na yesi nkonwa se ya eno na yehwe na yeka ho asem de eba na ene yesi oni panyina adue enu nti no se onya panyini na oni no twetwe nkomo sei na nsem ya ekira adwen omo ho kwan se yenka na che se yeso so ya yenhyira pa enti ka me ho kakra yen wie no na won so otumi asua ade ewo awie enkomotwetwe a ye ba betwetwe no eho na yakopon adom yen awie oma yen oba panyini munyamfo baako nana afia antwiwa ya oye dumasa nana adumasa hima chiame ono ne nei ene na sinkonwa ya yebebo nkomo ede afa broni say women leadership ema ya o dibre ahodo ewo afie mu enwuma mu ene Ghana nyina yehwe sa ofin ene ho nkomobo nyina ye sponsors ahodo ya de bi omo support ye ya omo eboa ye ma etumde dwumedi ahodo no eso etumi edibre wo oyirikaji ono ne nei ya bobobia no bra papa ene de aye ene nti bobobia boa du ni pedro makagina mu ema niam atumi koye ede ema big solution yenkania ahodo de mayen na caustic nso yentade hwem so ohwe nyina ede amayen yentinsim na yemonkomo na hima ma hen ya mede onkwaso mede asebru na yehye yenkomo twetwe no ase yedi kan ahwe dibre ahodo emawo yenhya sie mfamfrifi ba panyini ana ohima say na dibre isitie emama se oye himen se na osi hu no se na si yewo se oba me da se bebre yeba emma akonwadiem se eho na yedi yenkomo ne ifri emma di akotini bebre eba akonwadiem a se bieburu se bieson se emma ni akotini wa akonwadiem a kayerwa na amankwa akodom ono no koso a kire sante hene tinko odi na konwa wie yenka wa wie ko no obi ani asem na so nim bibi ya ka asem mpo no na ye pene puma sibre mo se osim yenko busa abrewa ye ka se ekobusa abrewa ye hwan de ye nim ni se akokora ye bema tisi ye ka se yenko busa ya nka se yenko busa panyini ni ye se yenko busa abrewa de na ye oba sa na ekoba sa na chese ye befitiem abepe oba panyin na oba panyin nso fitiem no wo hene ene yenye ma mpanimfu ya aye wa ahemfi okay mefa ne se sempo na aduma sahin ne na aduma sahin ma ate ho ka asem na wo hwe ne ba ne nkasa yem na refre bi ba bi nsem bi wo ho e wo senka wo ka wonso wo hema wo tena chi na wo tena oti na ye wura de na so be konachi wa ka bibia gu na so okay eno nti ene ma emma ho hia e wa akonwadim wo hwe ne dwumadi a ye wuradi ye na emma ya siesie ye ho ni ya beka ye wura ho empanyinsi aboa ne ntakara no ema no ho ye fe enti akonwadim die emma wo chefa emma di dwuma so pa enso wa ahemfie ena kura no se obi ba wa ahemfie na wa menhunu ma mpanimfo ana wo hema na adwene mu no ase bibi ya tosi kakra ama no obi ba ahemfie no beto ma mpanimfo yesiesie ya ho wa hene no wo hema ohu ni sampa mudu akonwa no esipi na akonwa no sita enti nananom ma de ye di dwuma so pa e wa ahemfie e de boa mam oba adumasa ahemfie a kontire wo ne ba panyin enkonwa na eye mema de ani nyina omo nyina wo ma ena yerua na amankwa akodoma babio ena mo se ohye ni rua sante hena senti wanfa ne penso ne boboye okay ifiri soro ena hye ni nkuna ne ohene obo ma mpanimfo a ebeboa wakonwadie fi se mefa ne se bibi kura ba ne bia nifa hema ne hene kura nya asem se ye ne papa mu se ye ne boni mu begina dwuma wo se ne hema agina na chi na made ohene ne beka on se ema ye obi a ye de asem sie asem ebe tofom na be ma ebe yi akoto na chi no
oba wa akoma bi a ye de twera asem na ye de ato baabi okay enti eba ne saa oba panyine ne kura na akọ na onana obeka ise mere bi ye kwa ahemfie asem na so me refri kwan ya fa so aye kan no awo nana me kai eda ne ye kwa yewura kase ti ye kwa ye fa saa kwan na aso enno ne mama ye sombo pa wa ahemfie a ye di akotena so kese e wa akonyadi na hema ye da se ye bo awuram na yakọ enwuma titiru mu ohwe Europe so na ye adwumaso a wo ye Mami Julia ohwe Kani chief of staff Mami Fremo Pare sisi akwampo Ghana your vice president eyoba then na ka kire ma sisi a dibre akodi ma ensem yi ene no yo oba na wo ye obabuna broni be ka se youth na wo hwe edin a wabobo ya e ka bibi kire wo Jesus sebe oba wono na ni dida wiem ena wo ye ba tan so na wo mama sa din a wabobo nyina be ka bibi a kire wo ba tan ne so afa wo mama ho ayan hwe eye Dr. Kwame Nkrumah o ka asem bi was say if you educate a man okay you educate one person yes but if you educate a woman you educate a nation yeah enti sa wo ye babunu ne na wo maame papa bi wo papa bi so obehwew no waboa wa ma won pe ba bi agina emfa ni agoro sanse ne emedi akotene e wo ne Ghana ye wo mu ye fe say fourth republic no afi ne yenya oba wa be ye vice yes na ye musa say sa o de say Mensa vice no na no pokwa agiman se wo si so en wo de na bra bototo chacha min kai hunu se ko ti ba bia be kwa kofa ne se o me ye vice maame no em se wa ye professor kra ya we professor e wo o ye se vice chancellor se bibi sa ana ebe ye education minister nyina sa enti ye nhwe o ye na dwen ehunu se emma betimi aye bibi esombo wo mayi mu to wo hwe na bra bo so ye na nyame ye na dom na akwanya bi ba ono so atimi anya ba bi agina enti emma de ene se wo ye ba tan na wo tie ene interview aye ya e wo se wo ye ba tan wo hwe wo mama ayi se kane no aye se maria de ene afuo mu ko emma ya de ene aduane no ano ene ente se abiem ene abaya bia ni ho Jesus sebe ye son wo ma omo papa awo wo mo e wo kwaye mu dada na se nne wo be fra abaya bia firi kuma se sukuu na nkrofo ko me ma wo nkobi na emum ya nkobi atepa na me nkodi menyini se wo be ko ntinne e wo se ma ya no hwe wo mo ho ye na ba tan ne papa fo no so eye ya adwene se kane ane ye se e ma so ni mfaso no ente se abiem okay se edin a wobobo ye nyina ye din a wo mo bedi dibere pa yeah e wo mayi mu se wo ye ba tan na se wo ba ne ene ye vice president ya ye busa se wo ha woni se se wo anwo be ma kora na ono nko akora na oba wa wo na ihu ni se o nkwa na obedi ne wa asase so ni ha David ani mu ani mu nyama wo beje enti e ma ye wo chafane okay ye wo se wo ba bia ye ne ntutu ye yo na hima den na be ma obi be ka se me de oba de me mani nime so me de oba de onya dibra na o ma ne ho so sa ka sei de na o ka fa ho eya na eduru mre bi a esu bi wo ho a ye programme e wo entity yim okay ye wo enoma bi wo ho a esu bi wo nipa so a enye wo fiti ya na order sa esu na di okay efiri na hyase ekwan asese nipa na oye adwuma no a wo so oma oba ni so no e wo kwan ofa so ni nua ma no motena aye entity ya na ankoyi okay fi se me hu ni se wo ye adwuma na wo feel se mo adwuma ye ni reta kwan wa fa so gina mfidie chinchinchim mfidie enti we no wo no wo adwuma mu a wo ha wo ne sense wo mani ni wo so me hu sinto bi ewo mu na ya na duru mre bi a enipa bi adwuna de hye yetire mu ne se me be fa wo ba adwuma de na to anu yi wo ba ebenyem abosome nkono
na nyinsem bi kura yade bebo obetena fie na wo mu nso obekọ leave atena fie ahwe ne ba ekoba sa ni nyina azo so sinto aba baabi enu ntiare na memfa beema de wonyam onyale onkowo enu ane se adwuma no wo ya wogina ma no wo ye na azo so yadwene ko ne sanso enye beema ya wafa no wona ebeda adwuma no aso mpe wo be na wo no no be ya nkwa beema ya nka aye de no wanya beema na mana beda wadwuma no a ompe wo ba no kwasem na wo mo be ni uso no nyo ma me na wo onye wo ba wo na usua no na wo titi aduane ma wo o yiyi wo ho o tua wo school fees no ma me wa ni uso aha yemfa bibia kura nto nchen wo ba ti se kura na edura na adwo na ahwe nkotodwa beema tenten gram bi abu no wo nanim wo de no kwasem na ko bu nkotodwa dem wo ge ana wo yere nim na be ka se wo dwuma de wo mo be ni so a wan kasa nyema nkoyi conscience na kire wo se na me di ka se yesu bia ye de tete di programme nipa no na onamua na okeka na nsem sa na nepa 24th century ye wo mu idie unya wo ba po ewo wadwuma obi se man nya dibe o mo ho sododo e no kre enya no kre okay enya no kre ye de ahye ye tirim akoya se ye maame no wo yen ye de ye kwa asole na sofu pirichi ubo adwame aye bone onum nsa aye bone oye we aye bone ye benyini ye de saa de na program ya dwene memeti we media akonya all right mi wura na mankwa akodom ne mi wura dumasan ye ma be di me ho adanse me som kama na so me saa de me gimi nyankopon di pa saa de nyina mu no ono ne kese enu nti ye di programming nipa no a e ma ya ahomaso e ma ya hantan e ma ya ona baabi anu wo ka bi ubekom kro no baabi akra nhi adwuma mu da ono baabi ani nkita ho wa adwuma bi aho da enso ena mo se ya ka de ahye ne tim se ma ya ahomaso ya hantan so nti no ono so ka bi ye nhwa ade chief of staff ya wo kan ye hwe adwuma di amaami be di ye be bo adwuma kama akose wo de ye nhwe vice ya waba sesi ya akura mefa ne safe no ne mahama ehwe di ase me kura da me to na me kasa na de maami vice na wonya ni ana because yehu no bibia ya mahama bibia ya ma na de ntina nka ma wa ahomaso wo be kura na nko no a wa ye press conference wo wura ha na nka kaba kesia we gi akesia enso maami boko okay enti afedi ade a na ma nya posua nya nokure ma wa ahobrase pa ni ahobrase aka be da wale mema namom na hema dia na obeka che maybe fa ne se omo yeku no bepie mu adwuma mu a na ba ko benya dibra tu sa ma akafo na wo mo ase di onye dibre no otan bi wo ho omo na ya na ekofa sa adwun bi ba e ma mema no so ka se ne ye ma oba wi eni yeso no fi so anye wo no na ye ni nua no eno die eye nokre kire se onyame bo ade no ema ne mema enu ntina be ma sa esuni bi wo mu na wo ya adane wo ba ema wa ni beresu ema wo tansu enti oba bia so process wo hyechele ani nua hyechele eno de eye maasu banchi apesie ne na oba edi a person ni edi banchi apesie se wo mistake kotopo na wo san be no akora na po na no esan tetale so na etu hwade a ene ye ka hunu se ono oni ne yi kura okay enti ewo ba bia enya adwuma mu kura okay even ya solid dem kura oho se me fa ne sanyom tufuo kuo wa asole na oba bia one ne eda woni monwom to no wa hwa apagya nwom kura nya obi nye oso Mike ye be bobo ye hwene saa ho wa hwa wa na ade ebeto Mike ne beto enu nti mesere mi nuanom ma me de minim ni senka wo ba akunya nka ma nyina yenya nti yenya saa otan hunu no ene se ni bre ne nto nchen se ye jai saa otan hunu ne ni bre ne to nchen a ebe ma mema ne nsem bi o mukafa ma ho wo mo jai ama na boa ye nchiri ma ye ba se me akonwa mi die me wo pepa se daachi bia no me firi mi wura no mo na ase a e ba baabi e me hye manan won sa me soma dumasa akonwa enti se ye jai saa
otan hunu anibere ene noma bi esu bi e wo mamu no ye jaya enka ma di akotini bebre wo wiase abrabo yanso ye ne esan ye ho tamfo na nipa no so wa wotan wo ho dia obi nso bebo awuram eno na ma mema ne nya bi ka se ma ya ahomaso e ma te sei ti mesere menua no ma se ye nua ba bi nya akonya ya fie nim de emoa no ne enfanta na chi ye bo ni din no ye ka oba so oba ye ka oba onso yo oba enimonyam ne bi ka na hima ye won kasa ye bi wo honom ye se ade abema tumi ye oba so tumi ye se na oje sa asem wi ende eya nokore ene idie eya nokore ama ye sa kwa say can do better ende eya nokore enra ye ko menhia na me ne mi reduma sahema na don tin ba panyin na me ne di nkomo bi okay won ma no be gina mi ru asante hina ni mu nura bia me ma na obi agbogbo nofo okwa ha ne ntoma aka so de be hye brazier no fo ni sisi ho intimate wa me dwundwuna na me pre adonte na me say adonte ememe no fo ma gbogbo ni bebrebe woti ase wo se na na da bi na me se hwe ahoto obeje disappear sie me no ti aye kasai be ma bi asekete ada obaby university school fees aba hostel fee aba be ma no be ka cho se bi wo ho ameye ebi ni ho mende se menya dan ba tan bia nso a wo wa abadaye nya ba tan nyina so na obi a wawo de wo wa abadaye wo wa adwempa no wantimi ma ne ba ni nya school ni metena fie be duru kuma se dwomba ntema wo sole ahomache wo hie nipa 50 a emema ye 5 ema 45 ni nyina ne se ye pere ahwe fie kana so na nka de emene ni se nka sa no mani nyina na ye mema asede ena ye hwe ka korem wo gina kwan ho a obi timi drive untwe wani nkwa na yo ba ebia ne din ya ye din koma abobo yi ebia sida se Ghana ye nya vice o ye oba na ye mehwe ma me na dwuma a wo bebo nyina wo Ghana se vice me ma na ba oba nso aba se oba de ade esi nani so se obeya oye ma ne tra de ni kunu beye oye ma ne tra de be ma beye no na naka ne no na mema na hunu ne pa bi ewo emamu nti ya makwan ma oba medi ya so ye ka ye hye se be ye nka so ne yere kura na ma na adwene o blai na yere na chire ne nyansa eno nti na o mo ka ye hye yo na sa ye ba ye fie ma wo ka asem ba ko bi wo ho se be ma ye tire die onyi ni se nka ma e wo se de na tete ne sitie no ka mo mrem ho ase na mema yi wo mu di dibire ya etire ni die bible kura aka se mema ni asafoneti na so yen ye pen so ye ba yen enchi ai enyen ye se ase mo ya tekili di no dodo kaneni ba ne yeso odo kakra sika kakra se wati ase kana kura wo na akura ni sunku ena wo akura to wa sika enti sa wo ye be ma na wo so ye tire di ade ma wo ye tire no ye minti min kan kira me ma sa me na me wo me kan sma mu ntie na me okay me ba sori anopa no ma me dia me nya me ma me su na akura ne nso so nye ebesu sa wo so ye tire di a de ma wo ye tire no ye etire nwuma ni mu de ye di etara what must say ntinchi ai se mema ne hunu wo mu ti no mo pagya so mbe ye tire ni di a yanso ye be ye nan no na mema ne ye nan di a yanso ye be ye tire ai ma ye sorry so no titiro mabunu girl chat ya yesuso ni ma de hu bi pa kankan ni media yuso ye da chi wo to ma ye ifu
Eya asem nanso menim se ebeyeye se de tie bia no nkakra ebeyeye Ghana se de ya na binom ka se Ghana ase ense yesa se de wo hwe se enne kra emre ko nanananom asoso omo da ya omo bo emampa apanyini me namba bi kra na mi hia ba ya bia eno ma bi nkoya metaye ka mu kra metimi so ba bia metima betena won nchen na makasa a kire enya den oh enam kwan a wo panyini no be fa so a wona ne be kasa enti emabunu no ye be sere wo mo ne ye da ache ye be ko eda obi kan asem bi wo se ya maame mo bai wo mo ko ya ne ya be hye wo manan ya nso ye be ko enofo na e be hye anan eye mama ya mitu ebi kura sabe ebre duru se mi wu a me ba be ma bia mpa me hwe na wan tutu ana mo no anya wo no me ya bede na waba ti yesre ye mama ya no omo susuma fefe de ne nya wo mo fe enne obi ko social media enne nyina ma ya ni memeda e ba social media so wo ya ba tan na wo huna asisu asema ayre nho nti yesre wo mo nti etia break na omo nya abotere na no ma pa bebre di wo mo anim nipa wosi so a wonnim wawie ya na wahwe wahyase sir ti yesre mabu omo enhwe ye wo akwan nyina omo dressing mu omo ne yeyem omo bibia mu omo hwe bi kra na akonwa wo fie wonnim mi se maame mu ye wo yegu akwantuom yenim se bedi yenim se akonwa wo me fie da didi ma na me dia bedi na aduma na wo fie se me nam no na me ye no ma bia metimi adi mi wura kra chi akomanhia obi hye igewei what dia wonso ye de wadi akonwa efe we udi wura chi wura kra ba na we se wonye obi an wodidi machi okokro mfa anko ti wonnim wawie ya ense wahyase ye me ka kire emabunu na hima yedasi nana afiantwiwa eye nana adumasa hima chiame ono nene ene no etwetwe enkomo no acoustic to hwe enta de big solo esoso hwe electricals ene mayen sanso na oyirikayire bites nso ebobo bi sa no na niema etuma koyi woni pedua nim yare hodo ni nyina na abon bongalat ede amayen koso ne ni ntoa media hodo ni nyina e YouTube ne so Edumasa TV sanso so ene wo Facebook ne so ya turn the bell no on na yaba a notify or say yaba comment subscribe na share ma yonko so ensa into me enso so be midin e dia tesem hene kwaku mama wo mo anitie ahene wa